Marko Asɛmpa ti 11. Na wɔbɛn Yerusalem, Betfage ne Betania wɔ Ngo Bepɔw ho no, ɔsomaa n'asuafoɔ no mu mmienu, na ɔsee wɔn sɛ, Monkɔ akuraa a ɛda mo anim no ase, na muduru hɔ pɛ a, mubehunu afurum ba a wɔasa no homa a onipa biara ntenaa ne so da. Monsane no mfa no mmra. Na sɛ obi se mo sɛ, 'Adɛn na moreyɛ eyi a?' Monka sɛ, 'Ne ho hia Awurade, na ntɛm ara ɔbɛma wɔde no aba ha. Na okohunuu afunumu ba no sɛ ɔsa ɛpono ano wɔ mfikyiri abɔntene, na ɔsanee no. Na wɔn a wogyina hɔ no mu bi see wɔn sɛ, Moresane afunumu ba no ayɛ deɛn? Na obuaa wɔn sɛdeɛ Yesu kaeɛ no, na wɔmaa wɔn kwan. Na wɔde afunumu ba no brɛɛ Yesu, na wɔde wɔn ntoma guu ne so, na ɔtenaa ne so. Na nnipa bebree de wɔn ntoma sesɛɛ wɔ kwan no so. Ebinom twitwaa nnua mman firii mfuo mu de sesɛɛ wɔ kwan no so. Na wɔn a wɔdi anim ne wɔn a wɔdi akyire teɛ mu sɛ. Hosiana! Nhyira ne nea ɔnam Awurade din mu reba! Nhyira ne yɛn agya Dawid ahenni a ɛreba no! Hosiana wɔ sorosoro! Na wɔhyɛnee Yerusalem kɔɔ asɔrefie. Na wɔhwɛɛ nneɛma nyinaa na adeɛ resa no, wɔne Dumienu no firi kɔɔ Betania. Na adeɛ kyeeɛ a wɔfiri Betania reba no, ɛkɔm dee no. Na ohunuu borɔdɔma bi wɔ akyiri sɛ ahaha wɔ soɔ no, ɔkɔɔ hɔ sɛ ebia obehunu biribi wɔ so anaa. Na oduruu hɔ no, wanhunu hwee sɛ ahaha nko ara, ɛfiri sɛ na borɔdɔma berɛ nnurui. Na obua see borɔdɔma no sɛ, Obiara renni wo so aba bio da. Na asuafoɔ no tee. Na oduruu Yerusalem. Na ɔkɔhyɛnee asɔrefie mu no, ofitii aseɛ pamoo wɔn a wɔretɔn ne wɔn a wɔretɔ adeɛ asɔrefie hɔ, na obutuu sikasesafoɔ apono ne wɔn a wɔtɔn mmorɔnoma nkonnwa, na wamma kwan amma obiara ansoa adeɛ amfa asɔrefie hɔ. Na ɔkyerɛkyerɛe see wɔn sɛ. Wɔntwerɛɛ sɛ, 'Wɔbɛfrɛ me fie asɔrefie ama amanaman nyinaa'? Na mo deɛ, mode ayɛ adwotwafoɔ bɔn. Na asɔfo mpanyin ne atwerɛfoɔ no tee, na wɔhwehwɛɛ sɛdeɛ wobeku no, nso na wosuro no, ɛfiri sɛ na ne nkyerɛkyerɛ yɛ nkurɔfokuo no nyinaa nwanwa. Na adeɛ saeɛ no, wɔfiri kurom hɔ. Na anɔpatutu a ɔretwa mu no, Ohunu sɛ borɔdɔma no awu firi ne nhini ase. Na Petro kaee see no sɛ. Rabi, hwɛ! Borɔdɔma a wodomee no no awu. Na Yesu bua see wɔn sɛ. Munnya Nyankopɔn mu gyidie. Na nokorɛ mese mo sɛ, obiara a ɔbɛse bepɔ yi sɛ, 'Ma wo ho so kɔhwe ɛpo mu' na ɔnnye akyinnye n'akoma mu, na ɔbɛgye adi sɛ deɛ ɔreka no bɛba mu no, ɛbɛyɛ hɔ ama no. Yei nti mese mo sɛ, adeɛ biara a mobɛsrɛ no mo mpaebɔ mu no, monnye nni sɛ mobɛnya, na ɛbɛyɛ hɔ ama mo. Na sɛ mogyina hɔ rebɔ mpaeɛ a, na mowɔ biribi tia obi a, momfa mfiri no, na mo Agya a ɔwɔ soro no nso de mo mfomsoɔ afiri mo. Na sɛ moamfa amfiri a, mo Agya a ɔwɔ soro no remfa mo mfomsoɔ mfiri mo. Na wɔbaa Yerusalem bio. Na wɔnenam asɔrefie no, asɔfo mpanyin ne atwerɛfoɔ ne mpanimfoɔ no baa ne nkyɛn, na wɔsee no sɛ, Tumi bɛn na wode yɔ nneɛma yi? Anaasɛ hwan na ɔmaa wo tumi sɛ yɛ yeinom? Na Yesu see wɔn sɛ, Mɛbisa mo asɛm biako, na mommua me, na mɛkyerɛ mo tumi ko a mede meyɛ yeinom. Yohane asubɔ no, ɛfiri soro anaasɛ ɛfiri nnipa? Mommua me. Na wɔdwendwene kekaa wɔn mu sɛ. Sɛ yɛka sɛ ɛfiri soro a, ɔbɛka sɛ, 'Ɛnneɛ ɛdeɛn nti na moannye no annie? Anaa yɛnka sɛ, 'Ɛfiri nnipa. Na wɔsuro nkurɔfokuo no, ɛfiri sɛ, na nnipa nyinaa bu Yohane sɛ ɔyɛ odiyifoɔ ampa. Na wɔbua see Yesu sɛ. Yennim. Na Yesu se, Me nso, merenka tumi ko a mede meyɔ yeinom menkyerɛ mo.